na papa du ha otena sese oyi ni tipe ena baba na oyiti no ehye nkomo bi ase na ne nkoma na odi ni nyina ne se nyankopon eni wiase ye ni nyankopon bia o ba bia enti ema papa na oyi ni ti no ebisa baba ne se adenti na wo ka se nyankopon eni wiase ena baba ne hyase hwa accident ahodo a esi na nsan hwe nipa wuwu a esi hwa amane ne yesane yeto amanfo hwe yade amanfo yade enne sei ekina sei enti sanka nyankopon ti ase pa nkobehwe masa esane we ato adasa enti papa no yi ni tini bo mmode aso kyerɛkyerɛ mu still ana baba no ani abere pa ena jani a wo ka kyerɛ me no me de me ngi ni se nyankopon bia wo wiase nyankopon wo wiase a ena nka ye bere sei ena nyankopon no se ne ma ne yen ena ode aba wiase na ye bere sei a ono o ye nyankopon de na o ye afa ho enti na papa na oyi ni tini hu se baba no nani abere ohwema se one no eyiyi ensema no ahwe ya na nkomo na koye nkomo de ntokwa baba enti papa no twa so ema baba yi kasa ne nkomo nyina ne se nyankopon eni ho na we na papa yi ni ti wie ye eno pia bonten okwa next junction ho eno koto papa bia na oto ho na kyese na bodwe ni tinyi nyina fu e oni ti so enti bra ko barbering shop ho eno ne ko next junction ho no de ko gina papa ne no bisa ne se de na unhu so papa yi no to yi ede na unhu so mi hu se ni tinyi afu mi hu se na bodwe ni nanim nyina afu ena papa ne se na adenti ena papa yi abodwefu ose a me de minim ena papa ne ka kire baba ne se ene baba bi ani wiase ena ose a na eja asem na okan baba bi ani wiase se na me a bigina ha menye baba eya unhu barbering shops ahodo ewo ayi nti wo ka se baba bi ani wiase a wo pa kire sen ena papa ne se ane baba bi ani wiase because baba bi wo wiase anka papa ye ntena ha ema na bodwe ani ni tinwi emfu sei ena baba ne se oh na se papa no ni tinwi na afu omba barbering shop se yenyi ne ye wa bank e beyi no wa barbering shop se oh mi tinwi afu ma bodwe afu ntimi beyi a anka e beyi no ba papa no even though ni tinwi afu ne na bodwe afu omba barbering shop se yenyi ne ye nti se wa hu se nanim afu wa hu se ni tinwi afu ana kye se omba ye ho se yenyi ne ye eyampa nyankopon so wo ho na nyankopon boa enipa ohwehwe no sana wa wo kyerɛkyerɛ mu sanka papa yi ebo modern to anamo eba barbering shop a anka mo besiesie ni ti ho asiesie nanim a mo twɛn se papa yi ebeba maso ye ansa na mo asiesie nanim no sanso na nyankopon so wo ho na nyankopon so boa omo ba ne ase ebegye mboa ede na me pa kyerɛ no pai me pese wonti ase se nyankopon wo ho ono no boy yen onimiye haw na emum na ya na ohwe kwan se ye de ye haw ebedan no ohwe kwan se ebeba ne ase ohwe kwan se ebeben no enti na mpenfo wasem ye ka se akokoba obe onie na wi abebesere obe nyankopon a unya hoban bo obo hoban amane ahodo esane ahodo nyina no oyi ufi mu ede na ya na yeta hu sa akokobi nam na se one ne manam na sa akroma ba obehu ase wa ba ne nsam sei na ode abon koda ne hu nyina ho ban ne ma no nkokɔ no nketwa no na ode abon mu nyina ho ban akroma ba hwem aeroplane onyo bi anche no sa na nyankopɔn te o hwehwɛ no na oben na oboa wo enti nyankopɔn ho pa ɛna o ma ne san kyerɛkyerɛ mu no enti anopai yenkomo etiawa ti asese nyankopɔn wo ho ampa ono boy yen ono de yen ba wiase onim ye haw nyina na so ya na ohwe kwan se ye de ye haw ne ya mane nyina bedan no ase na waboa yen sada na baba na eme example no osi o ma yen hoye o ma se yen yiniti yen ti yen so yentimi nkwachi ne yiniti ampa sa na nyankopon so di ne dwumadie oben na obehunu tumi obehun so ho obebɔ ho ban amane ahodo esane ahodo nyina beba na obeyi afim anopai yen koma ye de ba etiawa nyankopɔn ho o hwehwe na obehu no obebɔ ho ban obeboa wo amane ahodo esane ahodo nyina no obeyi afim anopai ye da se yen komo tiawa
yi ene ye de ba ye frame Kumi Kasa Max Morning Dew live on Max 89.7. Asampayetia Obanyansafo so wo bunuye wonka na asam Te mafutu sam kakre wa supeme Yo kofi omaya woman Omani ya mama. All right, James, yankwe anim na anopa yankwohwe nkoma ahodo aba bepie mu oman mu yankwe ne bisa busuafo ne se anopa yi mo ho te se ne fiada kwan bi aso enkrata no mo famra na yensensan na yehu ye last enkrata be uhu die enkrata be yehu me last na enkrata be no ho asem enkrata wa na de beba me de use entutu ani me se enkrata be u fi happy ko fa ba de yehu dad ya me ni ma be kro na say fi enkrata no do so me na be say documents or the documents me particular na yehu ni ayeye na se so de mo ya de e ba ntam kama particulars mo ya de e ba ntam kama mo ya de anopa we de ye tiati phobia do bibias na anopa obo de adawro ma said you kan you o de wa hwe so ama de pa chen ya san ya ba eni ntino obi bo ne se twen be wenyankopon twen be roda ha de said na Kumi esi echirim nyankopon ebo ho na nani kuni ma ho yen ene to da bia ya na atwen hu afri nyankopon enti wose se mo besan atwen aben me na makaye se mo me eni mo nyankopon no a meyi mo fri misrim no dia ene eme nso so me de mo beye me ma na maye me nyame enti na no paye ka chiro bibia achia emuye sorry bo muso na hun ni se eye wo papa bo modern na kɔ nanim wade srede ene wakoma so ade bia fato nim na da sebo a ebebam ama won so so wodide dia no paye de Kumi echia wo bibia no paye I don't know to sing motivational speakers are also good morning I mean I don't know who my brain's when a day Kumi me wona me na me my brain ade de adwuma nko okay say o si wa jaminti no say me massage ne biom massage ne biom anya no waso na make am say my brain enye that's so what bra obe massage no, massage it has nothing to do with that brother my brain it has nothing to do with massage sika ho brother my brain so obema me scanning abundance dia na minim say my okay Kumi o tie na say won to the American then so let's go to our news headlines for this morning and also soon and day Friday Monday and the Friday to say as I go ye pianity kwa nessa ye piano bosumeneti ko onye ntem no nko onye ntem 2025 DHR say be kenkan nyama 2025 in as much as yes it has been good to some of us and again young some of us now so until some day in 2025 and I think even the country as a whole we've really faced a lot of tragedy this year. We need to pray because you are here Ebono wa akono oh nye ebono wa ak ebono wa ak de say ne na me baby ahwe ya me ko kata ba ye na ye ya ahwe ye a ba ko besan atofom green ya ahwe ye ni patitru ba ko besan atofom mum ye ahwe ye Ghana mum ye mum pa ye ebusiafo pacha prophetess green na oh yes ya ahwe ya ni patitru ba ko betimi asan atofom ansa na December na ko na wie mum ye ahwe ye I'm just staring at her pacha ono me nka ho ono no vision kwa ohu ye oh honestly Ghana mum ye mum pa because ahwe ya 2025 ye ni ye kra ye be ye wo yesu di oh ti be anyway di nyameti ase be di ni God says he reveals to what to redeem. And Kumi, we are going into the news headlines we came with this morning and beginning with the general news this morning. Court slashes or say a CB entries bill to 120 million. City Newsroom. City Newsroom and a day amaneboy ebre ye mamenfa yenko ye chikakra. Yebeka ya na nsem ho na empanimfo so former National Service Authority NCA
owura asibia posifo eso ne pen achi na chese mfa nkonfa ma ne nsem no ekopie mu ewo asemdi bia na no akire na court no edi sikabotene eto ne tiri so 630 million ya na kire se wo bomodin asre ente so na eno na one ne yere eno mu na kire se emfa nkonfa ma na ese hu se bill no ya de se wontumi entwiaye na two securities de kan ho so no wontumi enya emaye enti ya de se seyi owura asibe abomodin akwa appeal apachewa na opachewo no eneidie court no abomodin ati ni sika no so seyi ni sika ye de atunitiri so se wontwia eye 120 million Ghana cedis yes city newsroom and the amanebo ebre will support 9 Most Fight Galamsey Small Scale Miners Association said this to City Newsroom. City Newsroom for Eda Ekawe watch say yade se ukopie mu ewo asuye ya wonom yate se won hwe eye Galamsey hu nsensem so na chese de be ya Galamsey ni pefa kwatikwan so etu eye form agudie ye betumi etu ase eneidie ekuanketu a wonom so ewo enkrata wotu eye form agudie na wode atudwa wo chese yade se eye Galamsey task force ya yate wonom ebeboa wo mu na chese wo de omuntuma ebebo wo mu de anu yi papa pasa de be ya eye Galamsey wo mu betumi etu ase. Away from that, Mensha Palace denies involvement in Daddy Lumba's funeral arrangements. City Newsroom and her kawe said ye Ghana nyina eye o menye nimusem na chese eba no say ye musical icon Daddy Lumba Charles Kwajofosu wonya ne ba bi ko ye na chese ni wu akire ensensem se bebrebe ena ye de injunction atu we so ena court granting injunction ena court nyese wochi na court nyese edidi mu ana asem no ekopie mu ewo ahemfo empanimfo anim ewo menhia na eno ena beto montina na chese bloggers bi kura efa ya wonum ekire se otumfo ede ne na asi so otumfo akire se eyade se emai mienu nyina enkoyese eneidie aba betodwa efiri manhia akache a wonum ekire se ensem a etwa guo se otumfo yewura ayese ana waka se ana odi nsem se egu akwan mu eyade se nokure bia enimu a wonum de Daddy Lumba na ye ho hyehyeye se ye 13th se ye 14th March onim ho hwea wonfa na no entum. Police arrest 3 suspected kidnappers after fierce gun battle. Joy News na eka we ya watch say ukopie mu ewo eye jendi na chese atoya mantamu a tifido mantamu a eyade say aposifo ene nipabonfo bi edisi ani watututu mu pa ekɔwie akire no aposifo abon homodin a akire enipa miensa osusu se wo ye nipabonfo a wochi nipa esi. 6 dead, several injured in Obuasi road crash. City Newsroom ena eka we ya ukopie mu ewo Obuasi ya eno no ewo Asante Mantamu a eyade se enipa ensia afamu ahwere wonum enkwa bebre nsoso afamu epra ne nyina eye akwanhia bi a esiye. To our last story on the general news, Emmanuel Obin aka Abu Trika has been charged by US authorities with running romance scams that took over $8 million from elderly victims. 3 News na eka Ghana hade nipa dodo no a eni mabranti a ye friend Abu Trika because edin a wode ete eye social media so ene edin a chese na hotedin eda ne din so eno na ne din ankasa eye Emmanuel Obin ene yi aba betodwa se eye romance can ya empempi no ye nuanom bi eye na kire se ebia wonu bedi nkomo medo ne ade miyese ene de aba betodwa se US court for aso abrantie pan achia ye de kwa adumienu ebonom se baako eye false pretense ena baako so eye romance scam ene de ye de eye $8 million ena kire se
yehunu ne say wagye afiri eye broni bi ho no mo na wagye afiri broni pani bi ho no mo a ne nyina ene say abantie yi ayusu ne tactics ne ti a wo kire say eye romance scam ene die yaso ne panchi abutrika ena ono nso so ne ho akwakodi adwamu e wo US for ensa am. To our business news this morning. Dangerous metals found in cereal mixes, creams, Ayilo, FDA, UNICEF study reveals. Joy Business. Joy Business ena ekasa ensem we ba na dwadie ho ensem a UNICEF ena eneyi wode atodwa wo kire se wonum enhwehwemu ni adesua kakra wonum aye no eyade se enade kitinkitin bi wo hono mu a yen serious ahodo no a ye mixe enku anase creams ahodo no a ye mixe ene eniema anase ade a egu eye entoamu anase konkomu a ye mixe ebi wo ho a ye dikoyemu ebi nsusu wo ho a ye desra ye honamani aya na machines a yede efamu anase emfidie ahodo a efamu no obewie akire no na kyese emfidie no ebi abomodin atete aka ayesa eniema imu a ene de wonum ekire se saa niema ahodo nyina mu no eye melters anas emfidie no bi no eye ana atutu akasa enuani ene creams ahodo no mu a wo ka kire eye amansan weyi eye UNICEF wonum enhwehwemu ene adehuna wonum aye. Into our second business story, CD depreciates as Bank of Ghana announces new exchange rates. Ghanaian Times. Ghanaian Times ena eka we a watch say ube piemu ewo ye Bank of Ghana ahodo Bank of Ghana ya chese wonum eso ye sikasemu ewo oman mu ahodo no a ya ade se wode atodwa se ye sidi anase ye sika ye die no se ati abafom kakra se de eye 11.45 Ghana cedis na chese wode total dollar no ho $1 eye 11.45 Ghana cedis Ghanaian Times ebo ho amane de kire. To our international news this morning, an estimated 5 million children displaced by Sudan's civil war. Africa News. Africa News ena eka we a watch say mofra mako be 5 million ena sesia no chese wabo asesa ni nyina ene eye Sudan ukopiem wo man Sudan a entokwa esi ho enye entokwa ketwa enam so ema sa mofra nyina abo asesa. Africa News eka we edi echire. European Union to target people smugglers with new sanctions regime. Africa News. Africa News ena eka we watch say ukopiem ewo Europe eye oman ni mu a eye ade se wonum ede enhyehyeye egu akwan mu a wo kire se wo ba behwe enipa a empempi no wo hwia wonum ho eba oman ni mu anase wo hwia wonum ho eduru wonum eman mu a wo kire se kire sa nipa no a eye ade se ye de ohye ebeto no so. So these are the stories we came with this morning for our cherished listeners who do one outstanding story for discussion. We know. Story be. Me de enka mebo modin afa abutreka de. Eye romance scam. Oye mobusuani o. Oye obusuani puamenti ase. Because I'm saying something Kumi. I think his original name is Frederick Kumi. And I'll say a friend maybe and I'll say one Sanipa na say a friend Emmanuel Obeng. I osa onfa di ba kon nante. Hey, Kumi. Onfa di ba kon nante. Kumi techi, anatechi Kumi. They were techi Kumi. Say crady innocent abeka ho. Is innocent techi Kumi. HR na dem am. That's and which at dabe. Because you have that face. Innocent face. You have that innocent face, but your personality is not. And yet innocent on portray innocent character. Na Andrea say I go say beside say oh Kumi you pose back on I don't you know my mom so I want to be a wonder so as obi onim kasa o he does it effortlessly but anyway now because obi akasa any den so me metia na me kasa me wiasa asa wala baby oh, it's sounds so. Innocent. Anyway, me fa eye abutrika edie no. It's high time almost friend example. Is it a post-colonial retrieval? Say, there's no or more friend no.
because a basana it tarnishes the image of the country you're coming from. And Ebasa won't say, a month for any baby. I won't say ye rate countries or more crime rate at Doswa. Once ye the Ghana, Ebeka, when it comes to a fairness and scams, ye the Ghana, Ebeka home. So, Obo my Ghana, any or more frauding for pa, Obo my Ghana, dear, and yet me as coming for. It's high time, and it was says to buy no youth in Ejai, and yet Green or yes, because you are a haja for real. The same thing. The same thing. And he knew what this woman went through. The same thing. It's that in our Sunday who make a scapegoat. And I will you. Yes, and I minor a free moon. Not in Kofu is to boy that Ghanaians are like this, Ghanaians are. But a nye Ghanaians in Baku. Nipa Baku nuts, yes. And I call for you. Youth no mumma yenya sika benkwa sika yi wo pepe car na wo de beto efie na wo de beto obese be ma de masem wo be ye masem kakra ene ade I mean ehia na say good say masem na wakoya say afi ekoba wo na wo be kodi asem so ba we discuss you know dem ho so say at least obese so soft life. And to soft life in India or better any means via or dibenya says, but don't portray what you are not. That's the thing. What you say? Where you say $8 million are why start here through romance scam. Dear, it's wrong. What you say? So wrong. I mean, anyway, Obi I bet you be running in the bedi. Into some running in the bedi. But like I said, it tarnishes the image of the country, and yet. And a basa na ukwa baby and now kwa embassy baby sa uko pevesa ana adia ube hu say sa tag no bo o mine hu ninti no ube hu say na refuse you na obi a oye innocent ni baby anko kwa akwanto ma kwa akwa bobrade abehwe fie ni abusua na afi aba benya hu nsunsanso ewo no so. I mean, it's not nice. Aside all jokes, let's do things right. Honestly, let's do things right. And yet sika de eye obi a pesika na mom ye mfa kwete kwan so em pesika and yet no, you don't do things like that. Go the right way. You say who brand on yes can dia it's nice because you say like what and the crowd dia di nyansa beto. But when you say ISR no be who the kind of lavish life would like to live. Oh yeah, na ni nyansa lavish life ntia omo yes it's guys say when you kwatena na was spread your mo na ye to we mu you say you say I'm not my baby. I come by young Condina. I want media. I'm a year boarding center. Abu Trigger. Abu Den. Trigger. To me, I can't see here. What's it now? Here. Abu Trigger. And I Trigger. And Trigger. Abu Trigger. And I said Abu Trigger. And yes, sure. I'm funny, sir. You shouldn't buy any. They be able to. I'm not saying they be also Sunday. It's me someone and then yes, but you see, me I won't say that. As long the wine in ye, a man in papa, no coba or this answer. Madam for now, want to live a luxurious life to impress people. You see, sometimes we always want to live life to impress people. And me, I'm that type of person that I don't know how God has created me, but I'm so content with what I have. Say, Bakuna mewa, I make everybody know that I dear me dear, me infante. But we were Obi Ashewe or Pebi, Obi Ashewe or Pebi, Obi Ashewe or Pebi. And yes, sir, you're always doing things like beyond your strength, and I say beyond your capacity. Like you will go live that kind of lavish life, live that standard. And it's wrong. You end up putting yourself in troubles that you're not supposed to put yourself in. I would not miss you. Just say, unya eye nemu. Papa Sunya. Yes. Oh, Papa Sunya. And about Treka no one question me. US authorities should deal with him. Oh yeah, they will surely deal with him. They should deal with him accordingly. The next time we come back, or the be and I say ya monitor na che. Yes. Ya monitor na che. Answer no mo be executive BBC na o mo betimi answer aso. And could be can answer na no say choose say suspect. Yeah, but monitor pa. Yeah, choose say could be crowd so say then. Say choose say suspect just na Udinya ba mu say suspect nkwa de oboa. Definitely who wom kakra. Udinya ba mu nkwa de. I say ya unya te say your front name bisa say unim SMS na che say na edi akiri ne say wewu first no nanka
first am o ampa o say nya frɛ na oh kwamna ai unim ai sister ya no wo ai ye wo ai o ka so unim pɛ timi say me wo ho bia frɛ ma unim ai me say da minim no no mfa na se mo nko but unim and was it that be na me call for first day me call a shy man so how you said the same me say oh na I really call brand here ni ma me nyoma ya obagina me so a brand here pɛ and also a brand here koko bi na ya ni ma me nyoma na me say an ade obeware ya na hwe obeware also a brand ni wu na wakwa so ya ba be didi o se na koma no ya fa in do hospital enya bisa sa pɛ na say you see the guy koko bi such a handsome guy yeah we free Sunday wakwa so ya ba alongside the horse you asema kuma heart attack dame when you free is there someone can say have people have hands for no mama strategy mama be because my study my pade bia ole lokolo kike obeloko ibebi no obeloko tapi jani ede ike wa bi mi kile nokolo kikile no pe egbo and I must say, KBC Moke, Ole, Ole. These are the stories I came with this one. Right? I'll bring a different set of stories to our cherished listeners. Why? Maybe other me day. Because we have sorry. Chapi mono ki krobojimo. Let's see. Be no to cheche chapi mambi. Mummy unko, mummy unko na be mo ko mo yanka sakura bayira. Sese mo ton mini holy. Ya monyira. So omo nte krobo. What ton mini holy? Oh, udo wayela la holy so nte what why? Holy nte krobo. What? Oh fe. Oh so. Oh fe. Oh you are done. You do me don, you are done. Yes, yeah, that's Oh you are. Oh fe. Oh you are done. Jame bo watch na Monday. Saturday. Ke ogbenya news ojo ya. Maybe. And they will meeting and we are around. But jame bo as usual. I don't make crop now, okay. Me a business woman into Eja. So social mistakes on cook sips and bites dear. For an amanituja. 054-104-5557. 054-104-5557. And cook sips and bite also shall media handle. So be whom the best kefra. Who probably won't you be a Yeah, that's it. I may add on Monday. Your new set of news na bebre ya tifo. Me hwe sunsum yase me hu se wo fa documents na kwa chi. Document me drama bri. Ko fa nkrata de ba enye hiu na. So we have me 556 go see them. Why not? Ya be ma wo de ko fa bra. O no patent kwa be ma. Enti yadoma say the beautiful Greeno ene ni nua bare in the kwao o mama ye hu nkoma hodo a ena no pai aba be pie mu e wo mam yadoma say Dashing through the sun on the road with glasses on. All along we go, laughing all the way. The bells are ringing loud, everywhere is green. Oh, what fun it is to walk on the road with glasses on. Oh, jingle bells, me and friends swinging on the way. Oh, what fun it
101.7. All right, I'm saying kwa hamane so na yene Malam Aziz e wa saman kese entwetwe nkomo na ye kai se ebrada yesua no na yawofo no edidia na omafra ye no magya ye aduane ne bi na yakone yakoje ne ye na meka se aduane no ye nuanyi na ba ko na so na ye de no ntan ye yende ye papa nom de no madi na akase no mo de ma na eyende pa yene Malam Aziz e betwetwe nkomo ne yabisa ne se botai be na eta chire ntia na ye papa no medidi na mo gya ase. In fact me de me kind the last time I made it ja me baby ase because me so ma aduane no me amu no me nya ho aduane nso me enye green no where did you just da? Oh yeah. Na no tugu na o de mai. Oh akola wo de amede ma no. Anen na aduane na wa me ntia na wo se na se minim se wo se akola wo fie dia wuntimi nidi nya krasa me kura na yese nkwala wo fie ntia me di minya ho traditional rules minya ho we de unim ma menka se mi yensire me kai SS time na ye teacher baako in fact no administration na e ba se ye nkoji kura de teacher kind of models ye koji textbooks ma menka ne sa textbooks aba na chese ne lesson no after break na waba abeyede aba abekire na ne ba nso so ewo school na mu no ne junior high na akola no mama break na akola no eyede eba ne papa honom no ba na ne papa edidi nti ogina hono na ne papa edidi o na ne papa sankwan fo asema meka Mr Budu minim ba piase mpo wo akara fo na ne benji no ho fo wo sankwan fo o ze enhwemanim na nya de media ja obie bobre ya obedi de chance o hwede ni musan oni ya o hu mobokora asemu ni o Mr Budu me de mi nya ho na me ya mesi mi di udi de ja web na aduane ya me nko na ye mu obi anya aduane ya me nko na ye mu obi yen kwa hamane so na ye ne Malam Aziz entwetwe nkomo ye bisa botai ntia na yen papa nom eta eye sade no ebe ya de a eya de pa yen koso anye me de ne de ji se me ma yetia akola ne de bebre na me de ne de Malam Aziz anopa ye mu ache ahode wo ho oba de no na da wo ma ahode wo ho pan tabi yehu adom yenso ye ho ye pa no pa de ye frɛ wa na yen komotia wa ebra na yesua no na ye papa nom etadidi agya ya ase pa omo de man na ye ni age but yenyi ye
ya na yenzu ye didi na ye gya bidi amanko da na ye nya wadaroma botai bi wa kirenti ana ye papa no medidi egya yin bia na Mr. Kumi na adentina ezese ya yo Mr. Kumi my pa kwenya we so na ye na atie for asset na nda ko Friday ni rise Muslim do na tie max na eye mo peni na ya Friday bia mo frɛ no eye malan sama Nyankopɔn inshira no na ombo bia ho ban ni mo biara Juma Mubarak Mr. Kumi nyame so bebre ebe ni ntine boni tew e topic ka wa na so be bonu tofa Mr. Kumi ne wo ni se o hwa abrofo we omudidi ankora empepi no abrofo culture no omonta nto nsa emmom enidi na wo ba ye mamu hanmo na ya na nanom etusu subandi se edidi bomu no ekura sunsun sem nti be ko fie mu no na nkwala no mma atomo nsa edidi mema nkwala no yaka bom ajeche obia mama no kama na be panu waro do mo se emma no aware ko mma no to me mensa man na munyi na ato nsa de edidi probably bi ho no ma papa ne oyrum na bedidi ebi ho nso a dodo na papa no nko aya 7 de kama nisuo esi no ho na papa no nso waka ne nsa na ubisa se den ama papa fo didi a ono mu eja eduane temete winsem bisa na ase a ya me nshiro bebre se ne mat empasresem nyina akora mpo mutimi di sua ade se asem biara di sua ewom Nyankopɔn nhyira mo na Mr. Kumi ne wo mu ni se de bia me nkyerɛkyerɛ me kyerɛ ne se ade biara ye wo ne sunsun sem no we have the physical side of it and your spiritual reason and your the physical reason yen sha from the physical the ntiana na nanom ya papa no ana openi bia na we jane say one openi biara se wudidi etu chance ya se a one opege o chance ko ho e say the one ja aduane ni bi na abofra befa ono so ntina ampa ka kran ntwa na mu a e say be openi ro no na ya to sin entini peni ko kasa di se ni odidi tu chance ya se na ho ni odidi tu chance ya se e na ho enti se sadia we openi se odidi tu chance ya se ko ho wade enti peni bia didi na se wa njadi na abofra befa kwa na ni ko atimi eden ewu abofra na nkasa kwa mponu ono nso etimi because abofra na wo reference akọ no adan se asoma se wo soma no enti e ka wo daahye no nta abofra na reference na se okoli ase a no ayeden na akọ wo no peni no anya wani onyam na eto so mienu emofra no hu awofo ne se o man fiata so ase awofo no de o ma de o ho abro so se o mo de no kwani o mo ni hawo entertain dia no fan they are reliant o mo rely on awofo no so o mu dia o meja bibi na eto so miensa awofo na nkasa ese awofo esan dwen se e bia na nkwala amme enti nkwala amme enti no ese mijabi nkwala befa no ma top up awofo no papa no san dwen se e bia na ho bi bebe chire enti mi dina mi jebia fofo ba na obefa ya den atwa so reasons we nyina ye physical reasons ana papa no ya de ni nyam na wo ba the spiritual side now a function very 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 important if say na nanom no ade biara ekura sunsun sem biara no na wo mu ni ho agro yesa na medi kan ka say ye toto ensa edibo no ne ma ye kunya ya no say yen na yen twensiam to ensa endidi ni say abra me mate greenu atiduane no won so watiduane no na ekoya no na ye san epia no asan dia ye home gugu no e ma ye bonding e bonde yen e ma ye anoko e ma ye unity enti unity ni ntina na ye didi bom that is the spiritual reason ntia na ye den ye didi bom na ye ba the spiritual reason na ya wo didi no mo eja no edimie one
ɛtwe aduane foforɔ ba sɛ wodidi na wagya bi sɛ wamee sɛ womee na wagya bi no ɛkyerɛ sɛ wendie ntu aseɛ sɛ wodi tu aseɛ papa no because wɔn yɛ the provider wɔn a provide fie no nyinaa nkwalaa no deɛ wɔn nni ntu aseɛ ɛhɔ yɛ nhwɛ hɔ baawo papa no sunsun sɛm ɛda sononko ne wɔn mma ɛna wɔ yere nti papa yɛ egya papa yɛ owura papa yɛ okɛtɛtie ansa na papa yɛ ɔbrɛmpɔn edi nnan wei ɛyɛ mmarima din a obi amɔ mpa sɛ onya bi nti no deɛ nti a papafoɔ deɛ no mo agya bi ne sɛ wɔagya bi sɛ ne ntu aseɛ na masi foforɔ kwan nti ɛno ɛfrɛ aduane foforɔ yɛ den ɛba the next day na edi kan no na ɛtɔ so mmienu a ɛno nti ɔmo gya aduane ne sɛ ɛde enyonyam ɛba ɛma wo papa no ɔmo yɛ den ɔmo yɛ du yɛtumi deɛ ne tɔɔ so na ɛyie that is the second spiritual reason sɛ ɛno no ɛma yɛtumi deɛ ne yɛ den ɛtɔɔ so ma ɛyie ɛwɔ biribiara yom reasons ne deɛ ɛdɔɔso but ɛbere ne nti yɛfa wei na yɛtumi aho adeɛ enti nsakumi papa biara sɛ wobɛdidi a ɛnim 2 cents ase aduane no ɛsua koraa ɛna yɛsan wɔ sunsun mu akwankyerɛ bi a mebɛkyerɛ wɔ hanom sɛsi a ɛno nso no ɛno ɛkɔma obiara sɛ wodidi na wɔmmɛɛ adɔfoɔ ntie wodidi mmɛɛ wɔpu kyɛ na wotu aduane twene a ɛyɛ bɔne wɔfu hyɛ asɛ wodidi amɛ wammɛ wonhu nea ɔde bɛma no asɛ wammɛ aborɔ so na wotu aduane twene a ritually no ɛyɛ nnomeɛ ɛyɛ bɔne na ebom etiefoɔ ntie sɛ wɔmmɛɛyɛ na aduane no mpo wokɔso tene boala so koraa wɔ ho nhyira aha no ɛbɛtara amanfoɔ adwene kakra sɛ wɔmmɛɛyɛ ɛdeɛ wodi 1 2 3 na sɛ nea aka no wode bɛma obi a ɛyɛ akwankyerɛ yɛ nhyira mpo womfa mma obiara mpo na wodekɔso boala so mpo a ahohom bɛfa di ɛhyira spiritually na neka no ɛnyɛ physically because physically bi ampɔnkye ne nyinaa na babɛwe ɛno nso kora mpo no ɛsan wɔ nhyira sɛ wɔadi agya aboa bi enti aduane a yɛdidi gya no na ɛgyina papafoɔ nko a ɔpanin biara a wanyini n'ani afi biara no sɛ woyɛ adwuma mu panin ɔpanin biara deɛ wodidi a ɛyɛ sɛ woyɛ den wogya bi enti gya na wobɛgya bi no spiritual no ɛtwe aduane foforɔ yɛ den ɛbrɛ wo ɛma ɛkɔm ɛmfiri wo fie sɛ ɛma ayɛ a ɛma ɛka ne sɛn ɛma sɛm bia ɔmen ɛwɔ fie bia aha sɛm bia ɛbɔ ɛkɔm ho ban sɛ wɔdi agya na obi abɛfa atoa so no na kyerɛ sɛ ɛyɛ anuonyam sɛ kɛseɛ ɛma wo papayɔ no misakumi mɛfa ne sɛ yɛ bere ne nti no ɛtɔfa bɔnyɛ saa mɛtumi abie mu a mɛkasa yɛ wie but mediri sɛ yɛne akuku da nimdeɛfoɔ ne sɛde anyansafoɔ na ɛsua adeɛ enti no misakumi wei na yɛ reason kakra a mɛtumi de adɛn aba enti a ɛsɛ sɛ papafoɔ didi a wɔyɛ dɛn wɔ mu gya enti no papafoɔ biara mmɔ mmɔden sɛ aduane ɛsua sɛ dɛn ɛntu kyɛnsee no ase wotu aseɛ deɛ a fa wade kɔhohoro ɛnte saa a w'ani bɛwu wɔ nkwala anim ɛsɛ mmɔfra no wɔn de ato mu tirim sɛ yɛamee kora bɛka na Mr. Kumuni ɛno mfa wei ntwa toɔ papa biara mmɔ mmɔden sɛ ɔbɛbɔ bra kronkron ɛfisɛ sɛ wo suban nyɛ wo nneyɛ nyɛ ɛno nyɛ bi da wo so no nneɛma bi a na wodi da a mmɔfra na ɛbɛfa di no ɔmutumi fa wo haw no bi aha na obiara nhyɛ no nso mɛsrɛ sɛ aha ana obiara nyɛ dɛn ɛnhyɛ no nso ɛno nti na yɛtu fo sɛ ɛnta wokura obi ba anaasɛ obi ba wokura obi ba wode wo ba ma obi a mɛdi so sɛ nipa no ɔntii sɛ akwalaa no asa akwalaa no ho ɔtoro na wɔde ne tɛkrama na wɔtii sɛ akwalaa no exchange of saa deɛ no tɛkrama no tɛkrama ɛnyɛ enti edidie no abra papa ne didi no na honhom
transfer into aduane no enti sɛ yɛhyira honhom a nkwala ne fɛdi a ɔmunya sunsun mu nhyira from papa no ɛno nso yɛ one reason nti ana papa ko gye aduane because papa no abɔ brɛ yie ne sunsun sɛm edu ɔpɛ sɛ ne mma inheritance ne mma nyɛ den ɛmfa n'abrabɔ ne bi nti ɛdi ne mu na wa transfer nhyira no ayɛ den ɛde ama akwala sɛ yɛnom yɛmbra na wobɔ nso a ɛyɛ likely sɛ abɔfra no ɔbɛyɛ den ɔbɛfa ɔhaw no bi aha na mepɛ sɛ obi ayɛ den ɛhyɛ no nso nti ɛno nso yɛ one of the biggest reasons nti ana ɔmo di ɔmo yɛ den ɔmo gya sɛ mmɔfra no bɛnya papa no ne nsira ɛno nso na ɛkɔ sunsun mu sɛnɛ na meka sɛ nkwala twa ahyia didi a ɛno nso no ɔmo tapo blessings from each other ɛma anokorɔ yɛ den ɛba akayɔ ɛnnɔɔso because mo yɛ aka koraa mo bɛto nsa didi saa na mo yɛ akorafoɔ na mo yɛ aka koraa adeɛ san mo bɛto nsa den ɛdidi to create unity nti ebi bima mu ha no ɛyɛ korɔyɔ anaasɛ unity ne nti na yɛato nsa didi papafoɔ deɛ no nso ma kyerɛ sɛ sunsun nhyehyɛ yɛ wɔ mu ɛno nso ma yɛ deɛ ma kyerɛ nti nisɛ kumi mɛka sɛ ɛbɛ ne nti no nkyerɛkyerɛmu no ayɛ nti yɛbɛsɛ sɛ wode wo namba bɛgya na neaka akyerɛ nyina no yɛmfrɛ na yɛnyɛ mfiri hɔ wadarema yo Mr. Kumi mepawkyɛw Malam Aziz ne wɔ asaman kɛse nyame adom sunsun sɛm honam ani sɛm efutuo ɛne nhabansɛm deɛ nyame adom nyame da adom yɛn na de bia meka sɛ ansa no mama bɛto dwa no mɛsrɛ sɛ Malam Aziz di obi ewu a nipa na report and me first slogan ni di ewu report so kumi na number is 0242 312918 0242 312918 Mr. Kumi na fa kwenye usuma netia atiefo nyina aka obia sekumi Malam Aziz yenso anope bedo asese ye fra wagye so yeda ase pa ne wadesuade ade ama Max FM atiefo yeda ase enti ye fra no Malam Aziz asaman kase na Malam edi dwumadi o Malam se ye ho behia pa se ye didi a ye begya nkoda ne bi enti ye nhye ne nso All right, I'm saying you're queer, na young question near my hood and another pay. I be Pim Jama, so you to be uncle fear, and now quay fear the idea. All right, I'm saying young queer, na young question near my hood and another pay. I be Pimu. I would just so young fast dama mega cash lucky boss or say star 426 star 8 hash. Bomodi ase odo ho bagimu na agree wedi bi emfa ho ne network bi a wo so enwan so befa phone wa dial star 426 star 8 hash na wasende o sende a obehu Max TV number 1 ana fi Max Radio number 2 bomodi ase be select number 2 Max Radio enu achi boxes mba kunsia beba 1 to 6 bomodi ase o be select o lucky number na 5 Ghana cedis ni achi fato so hyane so the more na usika kwanim na usika na udi ne so kwanim pi the more na agre udi ne so na the more na usika ne so koso na emom no tie what the 5 Ghana cedis ni any achire say na open bia say ye 10 say ye 50 say ye 20 Ghana say na open bia o de to na say endi a hyane so say yes so ewo Mega Cash Novella Watch and Win ewo Max TV ene edafia da bia anwumre nonum the beautiful green on abusuafo ne tenasia na ya draw the more na wo to no now point ekosro enti wo hwa na ya fra yese beje smartphone when we ni ana say when we need 10 edabi 2000 Ghana cedis ana say 1000 and then ya keka ho enti bomodi ase odo ho ebeje sagro we mu na dibi na ebebo opi Mega Cash Lucky Boss star 426 star 8 hash Kivo hot pepper yedo ma se omoboa sika fa mu bomode aso benya bi Kivo ya na ye sha se na manfo esuasu nkakra nkakra je kanfo de amobi bia ne titiro ne
ma mo yɛ adwuma wɔ choba restaurant ahodoɔ ne yɛn so a yɛn aduane ɛma adɔfo ahodoɔ pii yɛn a yɛn aduane wɔ nduane ayi ase wedding ahodoɔ ase engagement ahodoɔ ase na yɛn ho kwan ɛne aduane a yɛn so yɛn aduane ɛma schoolfoɔ yɛ kanfo Kivo hot pepper dia mo bibia sɛ bɔmɔde asɔ de bi ebedi dwumadie nyinaa na ɛbɛbua opinti nɛ wokɔdwa so a bɛma ɛntwɛn ma ɔbaa no ɛntɔ mako wo ho kwan sɛ ɔntɔ Kivo hot pepper ɛnkɔma ɔbaa no Mass by say and catch us a year of phones I would be Bomodi Ambra be premier so ye 500 Ghana cedis by deposit na yema mobile phone. Na you soon in Kakranka Kran, Tian and Kakranka Kran, so Shannon so. I dear me no pair and ye had a few ho, O Ghana card, and so be do honey. O dear Sika Edeb, O dear mobile phone na, O say a ma, na where the super painty. Maybe an mobile phone and who here pa now so Sika Sama Quabi be oho. Must buy, baby, I be who and showroom will be at Boraho. Oh, qua, my ba, Metia Max FM. Yes, me made deposit na mo mammy phone. Into an internet, my betty, Bomodia say, Odo home, a bejimu, na Bomodia say, young phones, papa no, Ubenyabi, na where you see. Kumi anyway, dear, atadre ya tede ne papa, on say a banner must buy, dear, nature say. Enyema F4 na yeton enyema enso esan eye papa edinti wonum ka kire wo se bomodia na bepiem e wo hon me sanse unbeatable band office no na chese bite for less egusu a ekoso bomodia kwaji utisi o washing machine ene kettle infinite smart tv ene ne watch sanso na Tecno Camon 40 Pro ene nso ene ne smart watch na onso so untumi emfa bi enflexi ye papa apa Mass by Cronwa esan kan we a watch say wo mo bibia afishia pa edru bronyas brese ya na safe ne kona we ye say dia aya na promotions ni wonum eye ni ye papa pa ene promotions ahodo no ade ene company bia na se brand bia ento Mass by ni nyina ene say ye wei e bia na wo line ni ho eye we ebia na wo line ho ani ntini yabu ya cheche mu kakra promotion wo bia wonum epese wo monsa eka omo de ani nti wo se we eye afishia pa promotion ni nyina ene se eniema bia wo beto ne Mass buy no ye chemu at 30% free so na 30% discount ena ekwa a chese adia no eye bia 100 Ghana cedis a yati 30 Ghana cedis free so obenya ne 70 Ghana cedis ni nyina wo Mass buy na chese promotion no ekoso yie pa chese ebia ene ne de na wei eye LG 7kg twin tap washing machine ya anka ne no na anka eye 3400 eye Ghana cedis ni say 2800 TCL 98L freezer. Oh, adibofu. Say, a 2,320 Ghana cedis. Sans and a Tecno Spark Slim. Ya nanka a 2,750. Say, a 2,650. Samsung A07. A 1,383 Ghana cedis. Ya what shall I say? A kwabani say. Eye promotions ahodo no a wonum eye no de osika nso a promotion we nko ade omodia na fa hoje sanse o matete ne ma so pa 30% discount na eka no Mass buy o Ghana fa na ha bia na nso kwaji ne ma mabobosu ene ne ekeka ho Madina Zongo Junction Tema Community 1 Junction Mall Westels Mall VVIP Station Opsi Telecel Odo Rice area sanso na La Paz Saturn Building Kaso Atakrade Station Dakuma Junction yewaha odokonso ye main traffic light no but from Mass buy for 05441 05440 195522 05401 9552 and 0594 091122 omodia na kwaje onieme ya mabobosi ewo Mass buy eya de se wunya di mega cash ni wi nko ade a bomodia na fa woni kire Mass buy yo ane na yebeda adwumakua ase omadaroma omuso ya cinema ye the Max morning di dwumadi ebro babia yadu no yade ye street vibe dwumadi no beto aso e de amaw na enane ye nkomo no
ye bisa se wa wutie me obepese obebo homoden ato wasase asi udan ato ka kitwa bi ansa na wawade anase oba wade ansa na saa injapade ahodo we nyina no wate wani asiso unua bi wofase bi aba won chen se opafutuo bra we wada roma wo manya sika kakra na mentimi hu se memfa nto asase na memfa sidia na se mehu se memfa sika enko wade afutuo be na ade beba no obeka kire ne se onfa sika ne wade na oni oba no embomu nye sa njapade ahodo yi na se obeka kire ne se krachi tie break nyabutre ate to asase sidan ketwa bi a oba na wo kofa na ba no ubenya baabi ne nada ye njapade ahodo ansana do tie awura wade mu emu ne we he na wo no wani beje ho se obeye onua bi nso aba na ase so beje afutuo ya afutuo be na ade be ma no obeka kire ne se onwade ansa na onye sa njapade ahodo we nyina ana se onmo ne homoden ene onya na sase ketwa bi esi ne dan ketwa bi a ene ye fedo kofo baba na se ne nkoda ba mu na se ahoden na ntimi a ye njapade ahodo anya hwe kra no aye bi emu ne we he ena osusu se ye ya ebeboa ye nwade ansa na ye njapade ye nya njapade ansa na ya wade ene ne ye nkomande ye di ewo ye street adwumade no so ye twa homre koba 0551598321 05505552 yeah basisi ya. The streets, the heat, the energy, the heartbeat of the city pounds on one destination only, the Accra Sports Stadium. This December 24, 2025, Burnington Music Group presents the Beam Festival 2025, the Torture Edition. The Beam President Stone Boy returns to the center stage at the biggest African party. This is not just a festival, but another historic night in the making. Tickets are going fast. VVIP 400 cities, VIP 200 cities, regular 50 cities. Dial star 714 star 2025 hash or visit beamfestival.com to secure a spot now for an unforgettable night of music, culture, and unity. For sponsorship and more info, call 0501 550 000. This is a decade of dominance, and the torch still burns bright. Stone Boy Beam Festival 2025, the Torture Edition, Wednesday, December 24th, Accra Sports Stadium. Be there. Don't see me like a fool because I don't do Mensa Kamekao! Now what so dear? Hey, Charlie, what's it? Imagine buying your favorite gadget and driving home a sleek saloon car. Oh, yes. With Max Buys You Shop, You Drive promo, every purchase brings you closer to amazing prizes. Just shop any products from Max Buy between 7th November to 31st December And stand a chance to win a sleek saloon car, TVs, smartphones, and more. Your next buy could make you a winner. So what are you waiting for? Shop now and let's make your dream drivable with Max Buy. Max Buy. You shop, you drive. For further enquiries, call Max Buy on 054 401 9552. Terms and conditions apply. This promo is being run by the NLA on the Caritas Lottery platform. What a guan, me conscious brethren. Your favorite roots rock reggae tunes with inspirational vibes. Reggae Max on Max 89.7 with DJ NY comes your way every week, Mondays to Fridays, 12 noon on Max 89.7 FM. Reggae Max, feel the natural mystic flow in the airwaves right into your VAs. What? Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. 'Cause reggae is One day, Anna, Max Buy per se, yes,
sie sika bebree. Bisa me say how? Max buy at the bundle offers akesi obi entimin take ebro. Buy 2 for less. Benebeto TC or washing machines and a kettle for only 5,530 Ghana cedis. Na save you a cool 300 Ghana cedis. Beto Infinix Smart TV and a smartwatch 3,000 Ghana cedis per. Afesuma Sanka Techno Common 40 Pro and a smartwatch for only 3,170 cedis. Na see a 250 amunumuwa. Come Max Buy showroom and memo baby and I shop it online at www.maxbuy.com.gh. Frame 054 401 9552. Nebisa bundle promo no na jiweni kra. Max Buy, quality you trust, prices you love. 89.7 Weura Max FM wa jidu okita se Kumi kasa eye baako pe edin eye baako pe menkens ne kwasi ada untumi fa dwadan so untumi fa bladan so kumi ututuka ututudam utututam wajibam watufie watubum watutodan obejibam betubam betuka kumi kasa that the TM state governor ebe shew Maji tina me dane di wunji di misibisa ko ofi wona me fe eleti so bi fe be aka echika me di ochame kwame utie Max Morning Dew ewo Max FM koswa fili masaya se all right Male Black Max FM 89.7. Your friend is Charlotte. Our friend will ring. I say, found some mommy. Memphis ring and show on sat. Remember, you say, remember, you say, na mope man is ya no manu de mope mana de onyan your pay ewie ya friend on fabium mami fa share wonsa media mentesa mami fa share wonsa odo na komi mami chia mi amini abema aboatia kwasi anopa mi chia o oh yeah, Juma El Collins Black Music. I don't pay me chia. Aboatia kwasi. Oh, any panzu. Ni pasi a friend Aboatia. All right, I'm saying you kwaba. Max 89.7, Max Morning Dew. Your friend Kumikasa. Yanku and Memna song, yet the street value media network as well the amount. And I am common here, Tietia. Here, besides a bear papa say young Wadi and Sunny Yapadia. And
yɛnyɛ agyapadeɛ yɛnya yɛ asase ketewa bi yɛndan ketewa bi ansa na yɛnwade anaa nso susu sɛ mmienu no nyinaa combined yɛwade na yɛfa ho yɛ agyapade madamfo bi mempɛ sɛ bɛbɔ didi yɛfrɛ no ayi ɔtɔ asase to hɔ na ɔwade yɛ sɛ nkwadaa mmiɛnsa tɔ asase no wie yɛ foundation tu no akoa bibia wɔ hɔ ɛsɛ ne ba pa yi ne wɔ bɛyɛ 50 years hɔ baabi asase no nso da hɔ baabi asase no da no obi afa asase no na n'asase na sɛ yɛgu so bɔla ti ana no ɔka kyerɛ sɛ kumi minim anka mehwɛ so yɛ m'agyapadeɛ ase na mewade nkwadaa ne ha me enti ɛmmra so yɛni nkɔmmɔ wo nua bi ɔdɔfo bi aba ɔnan ase ɔse o agya mpɛ sɛ menwade ansa na menyɛ agyapadeɛ anaa memmɔmmɔden yɛmpɛ m'asase yɛmpɛ me dan ketewa bi ansa na menwade afotuo no bɛyɛ sɛ wo nso a wotie me wobɛpɛ ne sɛn sɛ ne papa mu no wosusu sɛ yɛnwade ansa na yɛnyɛ agyapadeɛ ahodoɔ anaasɛ anka anyɛ hwee kora ne yɛtumi yɛ agyapadeɛ baako mmienu bi a na anka yɛawade ebi nso kyerɛ m sɛ masa woamia w'ani anyɛ agyapadeɛ na nwie na wokɔwade ɔba no na afei na woyɛ agyapadeɛ ɔba no ɛkyena putupuru kɔsi a agyapadeɛ no bɛkɔ akɔdi ɔba no ho mɛma mu ni agye mpa 0551598321 05500 ɛda bi anyɛ sa 0550 055522 and I said 0551598321. Yankwe na yentieni abusuafo kind of fight and come away home. Ode me ba now sister Chena. Hello Pacho when you. Pacho good morning. Bra Kwame anopai morning boko. That way Bobby down. Oh Bobby down so man yo boko down so. Nyame adum. Yo Bobby anopai yenti. Nti am sister you. Yo. Meje so pa Bobby, meje so. Really actually nice topic for but me say the matter say obey the answer now akwa. So if you are me compare me there no crying but if you boys need the men encourage them somebody to be at to answer on my power. Anya she kromunya asase ketua bi dan ketua bi e wa Baby, I'll be done in Africa. And I then crowd between a source and I maybe or water. If you need one of probably my story, and I feel so on one side. And it is. Your Bobby dance man, yada say pa 0551 598321. Hello. Good morning. Atamax. Yes, good morning. That's a saying. Go pardon. Oh, sister, you child. Oh, can't I make it to park? Make your brother get a moment, imagine it to park. That's yeah. Atayentio. Oh, with the advice of my man, the first call on the canoe. Because we are branching when you come at this time of the year. And so, as I see now, now we sit down. Now, if you wish you would them now, yet you'll be fine. The plans and our wallet. Because then I want to a man about Mupa Japan, present to Upanas one that's why you'll be before. And your bound Jones or no, and I say, or no, so need to have a Cambodian. And I'm asking you. Intermediate, I put number who wish to call like I said, a monk call answer. Only can ye a Japan, no, you be answer. Never, and I can say, Bob, it was I drink a crumb more money. Atamax anopai yada se enu afutu a ode ama unua ketwa waba na ase ababeje afutu we. All right, yenkwe pacho when you. Morning. Bra Kwame anopai bibi aboko. Nyame na adom. Na won say. Yehu adom yenso yeho ye pa. Papa Green. Me ba chon ho si say. Eja na dom Bra Kwame na won so ye. Me ho ye se chon konkro no. Eda Yesu ase. And I tia adwumayfo nyi na mafi. Nefa inchiaso kumfa koma adwumayra. Me de bia me fena menchia na de me ho to me ntene. Are se me chiana nsa me ho atene me. Ano pe me chia adwumayra.
ɛne atiefo nyinaa ɔbɛne kɛsɛ kwame yɛntie o ami sɛ ɛno a mode topic bi baayɛ sɛ aka mobɛka ho asɛ na mesɛ du so a momfrɛ m nsuro yɛbɛfrɛ wo ni ha wae yɛbɛfrɛ wo ɛne asɛm yi ɛyɛ akɔyɛ yɛ pɛ me deɛ mɛka ne sɛ me ɛbɛyɛ yi a wobɛwale a na wawale simple because me ntumi ɛbɛ need da wobɛka sɛ wobɛnyɛ sika ansa na woasi dan ansa na wayɛ dɛn wabɛwale ɛba ne saa n'ani na wodwi wei ho me tumi nko anka mɛmɛtu wonya sika na wo nso bɛwale a ɛnde wale ɛkyɛ wonya sika na wobɛsi dan na woasi dan simple yo bra kwa me yɛda se yo bra kwa me se o tena se ya sɛ wo twɛn sɛ wobɛnya sika no deɛ ɛbɛkyɛ papa nti no ɔno ɔbɛka kyerɛ sɛ masa ware na yi fi hɔ na ma waso mu nnwo because sika no deɛ woka sɛ wo twɛn sika na 05515932 and 0550055522 pacho when ye yakumi ye ati magini tafo ko forudua tafo e ba to ane de manyao hey anti magi papa hey na ba ni say na ma front ma shusha wa na mehu dan na wo kan na nsa wo bo anti me shusha na mehu oh ohoye yehu adom mami nti anopa bia why Monday to Friday sisi de agya mate na men kan ho ministry kan se ma to nkan de makoma pa me yem me da se mami na men kan ho wate amen bye bye yo mante magi ewo koforudi atafo mami anopa yi yeda se aw yo nyi na ye why ba cho hwan ye hello ye why Mr. Kumi Eric ni. Oh, Erico. Yeah, Jabiroya. Pacho biaboko. Na mi adumi biaboko na moso e. Ehu adumi ye ho ye pacho frefinfa. Mi go Groland he ya. All right. Eja wadaruma enkomo yi. Onkomo ne de de pa na senya me brother ba ko kan sisia no. Otimi ware wie na ye Japade amfa so wo so pa. Because se ono oba na nyina na kambo mu. Na mo ye Japade. Edan sie na form so ka so be sit dan awie ansa no aware a. Asa be ba kokora ansa no aware. Enti mesuma dwun tre kakra. Yo, Erikwa no pay yeda se, why? Yeda se. Grino. Umi. Se wo kofa be ma. O person ne ntina se wadinia anasa wadefo. O be fa ne a o we Japade kakra na se ne o pese o ne o munyi na munyi. It depends. It depends. And say mema di bi wo ho wa se bi wo ma no wo baby nyo munyi na bi wo ho a o mu ye greedy. Enti no wo ne na abre kura no wa nhwe yi o kina bi no ahokyere kakra ba wo ton Japade no kura o ma wo nya we ene ya wo sa nkofo no atonton fo tonaton obeton wa bra wo nya we enti it depends se wo yo ba na ukoware uhu se be ma na ni da fom na onye obi oyadufudi bebre ya ebe hawadua ubetim ne na start bibi eno wo ho nanso sa ankoba ne sa na se wo kona be man at least owo na saasi bi kura wo ho no mu a mu ware wie na ubetimi aso na sene na mu ware wie na wo so na sene na mu nyina mu ye bibisi so a eno nso so ye eno nso enti ne nyina gina to me egina nipa na hu so na brabo a obo ana ne suban a obeda na die ema behu se no nipa simasi ebia menene tina na menene kabomi Japade a emmoa me pese ono ankasa onya adaje onya abotere na onye na Japade na mema ne time ene ebreba mu ane aware ana bibisa mienu nyina enye bone. It depends on the person. Mienu nyina ba mi momudie ma menka ne se mi momudie se me kwa akofa obema na se me pese me nware a at least be man wo land bia enka eye said ye be ye ja yenya kan ye hu boma ene we di we ba kakra na ya ye bi kakra de eja nchirima sabe pepe yo
Enti esempa o emema ukowade abomode anya hwe odan bi de na ja o de achoki ba bi ansa yo enye dan pese kumi I will say asase nye dan pese but dan se de na fom na wo kasa wo nya wo nyina wi ansa na waware nso so a enye ne go nipa yenya ye ho nwie enye ne ati ase kakra na ja waso ha na aye balance na chese wo kwa wani mu anisa 0551598321 0551598321 and I say ubetimi afre 0550055522. Hello, good morning. Yes sir. Me is Morgan because of Ashaman. Morgan Ashaman, what are my intio? Oh, Mamino or Kasaifa, the sana or Babia Betty dear, I can't have any problem. The sana or Babia Tia, I can't have any problem. The Uper problem, Uber Manuper problem, and the Wakasabano problem. Yamisham, any Yamisham. Morgan yada say ti Morgan e kan si o green oh so e man na we wiase nyina ti say green na ankeye papa enkeye asama wo pese wo ka e de kire me ma ne nka wutirim nyame hu mobo ba bia wo tie no kumi obi ho oko green no nkomo ni ti nipa gwa jimye nyina hello. Good morning. Yes, sir. Mr. Kofi Oyoko, Ejamachi. Yeah, no. Ye Jacofodia Fujina. Yeah, Johnson. Yeah, Johnson. Ew. What are my intio? Yeah. That could be a question. I mean, so be by my new say, the man is helpful to now. Make sure the man is one army. One. On one Casan EGSA. Na ahe na dwuma a woya ahe na onya de ntira mefe sa na ma we ni se me fa na se obi a wanya 35 years o se onsi dan ansa na wawale a e je obi we no ka ko be 50 yes na tan obi wale o ti me hwe ho ba e bia no wo no early 20s fa na 22 23 ho ba e bi. And my man is helpful to so when you pay kakra. So what for the inquiry pay outside Adrian. It may consider age in first. Number consider a juma or ye. It would true because we go as a DK. Okay, so we see 2 bedrooms. Nejuma or you bet me 1 year crazy 2 bedroom. So be also. And it's any panel. You better consider if it's I home. Na meba me nua ba question no so na me asem no so na me de no awi ye wonye mani bo wa ene no se be ma wo kwale a wo be ma ba ku ya wo ese dan a wo betinam e da wo so e dem asisi e da wo so ye san de asase so be kan ho a wo se mu de ade be she mema ye kon dodo because so hunamadi ye no nko a so e san da wo so ene ho no mu nko a obi be wi no na be ye fe ne say 100,000 na ye san de asase tonsa be kan ho a nimre mu a Mr. Kumi mu se dia de so bebre so aga na mema too much enye izo weja abrofo ya ye wie so ye de abrofo amamre na ye ne ye de ba betino abrofo mra no so ye ne ye de betina no oba sika ne be mesika ne ka bom ne ha dan oba sika ne be mesika ne ka bom ne di sisi de ba ye wie ani ye se nkofa abrofo de ne bro ba ye sha se de se en fa bibifo ne de after me ye de ade so amema too much me that minion yo Mr. Kofi Oyoko yeda se pa hello kumika ba kupo kumi ya Philip ni fiteshi Philippo Teshi ana pe mi mu ko bizika kai tu betinga kremla from the chief asa de ba dama mi yo Philippo ye bisa se unua be ma bi aba onan asese opafutuo onwade ya na se onye japade ansa na onwade obetu ne fo se onwade nwi ansa na onye japade na se onpa asase bi nsi dan so na onwade enu die ye bi na mo se
ye ni aba ko kola ba ko no ka se ye bibifu ampa e bibifu de ga ye be di se ye be japadi anga wa ga papa ye di ana bi se ye di esi wa ma wa ana de o nya so ga chenzu ko ye japadi ba ina se Africa ajian wo Africa ni de so ye de wo ko wa ya wa le ntem so aye ba so wo ka ka be ye di dia ano so hunya uye de de dan de usi bi japadi ka se si o do ma and oba no bu enye no wa ko si o mu so o mo na o mba the the futu ni they are the make na ga so won so won dia and they kona ko wa ba so ni tia fi na won so ko ha dan na ga u discuss ya ko yo ba wa na bu ni so ana 2 years na so ni fi ra no ke di ni ya pa ja pa de na ya to by that thing u wa ya wa o ma be so wo so yo Philip Awoteshi Philip yada se pa 0551598321 0550055522. Hello. Bacho Machien. Meji so Mr. Kumi. Aja kusia greno. Aja wadaru. Wadaru maudi be bia. Okay Danny. Oh okay yo. Danny entio. Bacho mi so kaka metimi aka nse. Se futuo no. Metu fu se bia asase into Senebeya Uwaria Uni Obanyina Betumi Atusa Namo Ati Dana Moamupe Enkobani say Ube Ubibia Ubeman Ube Ubibia Uwari Obanu Bayia Afi say Monimna BBC or the Ube Chew Japadie the Munina Muyaboma Mutedia Esubia Nim Intimuti Majin Check Academy. Danny, well, futu chess I knew that tune no now no about the church Japadian and I day. Danny, you Yate Edase, why? Moment you may I had India mamma. Yeah, you are many a man I had India. Oh, say, or see a person your band by church Japadian. 10 years on an ancho compensating. But when him says, I dear, in as much as I bear my own wire with Japadie. Na o warrior na emfie dodo a oni oba na di no ye na sa warija de ba ye hwe emfie no so etimi ma oba no Japade ni kakra se san ba my catch. Oh okay. Hello why on ba cho say kwa mi free viva Kafra watch Kafra you Bacho when ye Sister Joyce knew dance man no pacha no pe bibia boko Yehu adom yenso ye ho ye pa mommy you green sister Joyce is you chia me chia me jene so pa me jene so mommy komo ye ntio ya ko mi da mi pe obi a me ne me bebra ye ja Ompe bema owo na sase ye woni dan. David. Mami, adentia. What said bema de woni na bre enya bibia e ma wo ba no kora no akoma so ye no. Ba na ba ko woni Japade bibia de o kwa. Wa nkasa kora unyo oke. Ena ye ha ye ho apa Japade ni no kra musuro yen. Oh, to me dear, obi pe, but to me dear, in my worry, me come up and I pay I and no na me pe. Sister just bibia be kama wate. Yo, amen. Yo. Anapa ye dase. Why? Yo. You know ni abasi ode de. O person no amre. Oni be ma ne bebre. Eye. Eno opebre pa. On peut painkiller so. C'est ba yo bro be num. Eh, ça just say me dio. Me dia me pebre. No. Na ni fe wi aso to na wo pebre dia ze ne ese bio. O so nse da ni mfa so nti pebre. Bra mfa so wo. On man the painkiller ndo so. Obedi ne bre so aba. Obedi ne bre so aba enche. Hey, hello. Hello, Kumi.
Honorable, Okani yedede no, Anna. Ose, Honorable new. DHS new. Honorable new. DHS new. Obapa Green also new. Yeah, mini baby, yeah. You know the cry. Oh, I didn't remember about who. Hey, who did you minimum come? And I'm about when I'm going to know the casa. Only minimum come. Eti, Honorable, Boko now, so. Yeah, me and my phone will be away. Honorable, it's when no, all the na quite decreasing, wait, the young friend saying, eh, Kumi. O the area me from na ya hwedi ndi de be man why. Mama me de be man na de amano. Enten mo be better. Honorable yentio. Yo, me chebu se fo nyina me chia bra kwa me ne brata. Eni sister Kojoski, onso me chia no. Yo, Kumi asema dia to di mi to me no, enye na say unya ojapadi obibi ansa na waware. I think say unya uye okay a onkonko depend obia so na say who live good. I think say no e better. Nye so unya bibi ansa. But enu kwan say ukoware amobre. Ntunya okakra at least the baby mamunza akoma no ne mu we am ho nkire mu a ware am I think say okay. Yo. Honorable Neo. DHS Neo. Yo. Honorable anapa yeda se. Why? Yeda se. One phrase here. Minim. Utie na nipa na frame bi say one na phrase here. Minim. Na nyam no nyina netia. One Kwame and Honorable and I was Kwame. Honorable Kwame. Honorable Beni. Kwasi Kwasi Frefi fan. Me Frefi Abrekuma. Yo. Kwasi anopai enkomo yentie we. Me dey to me dey anka. Unya bibi anka no aware anka because you see papa nche no ho. Oba no ne bre ye kakra bi pepe na no wa start. No person ku no fa japade ani to me dey. Unya bibi kakra anka no aware anka ye. Na Kwasi say unya bibi kakra na so be isu obeku. Oh, that be if any uku kra oni me you onya hwe. Na ye se ko otu okra na ope waja okra akwa fufuro na o se onene bebre. Onene bre kakra wi pe wo ye bibi kra na oka wanu. And my say into to me the unya bibi esu dan wi nya oka nya waduma bi anan ka wa ware because to me no de wo no ajo oka. Yo. Bra Kwasi anope o asemi se. Se aje minsem. Emema mom so bia na na Kwasi yeda se why? Yo. Fasi ananti wadwe na eye. Me no ya adwe. Fasi ananti ko ani. Why? On fasi ananti. Na hye ne tirimu so oba bi betimi akunu. Pose de papa nchene. Eh. Na say nti anka o mpese. No, but what will you think?